National Pensions Regulatory Authority brebi atwam wo mo twere okrata e de bress ne tefo se wo mo susu anya ne ntie se wo pese wotonton wo mo hotels wo no emu fa dodo no a ene ubu nkonta no de ato eye ohamu abupen so abese aduosia 60% eno ene ne opese wotonton na eno ne nam so bi ama ene no opani kirekire ni nsemu kire se eye National Pensions Regulatory Authority krata wo twero ye ede koma senetefo se wo mo ntwentwen so ansa na nkrata wo mo edi di dwuma ne wo mo nsaka de enkomo no akwakoduru bia wo mo ne eye Rock City Hotels fo nkomo na koduru bia no wo mo ntwentwen so na wo mo fa ho nkrata mfa mre wo mo na wo mo enhwem sanse womo na womo soso wom dwumadi a womu die mekire senetifo no dwumadi a womu die no eye saa National Pensions Regulatory Authority and womu de womani edi akire ehwese ne womu ye nyina nam na kwan so womu de mre ye adwuma conflict of interest bi ni ba bi ana ye ma sika nwunu mfa wo manyi tirim enti ene eye adwumakue womu asede enti womu ka kire senetifo so womu nya botre no womu fom nkrata ne mra na womu hwehwem enra ena oswafo yi kirekire ni nsemu dia kire omemra se bedwafo se eye National Pensions Regulatory Authority mpanimfo wo mo ahwehwe eye senetimfo nkrata wo mo ka so mo mfamra no wo mo ahwehwe ni nyina mu na o mahunu se saa edwadie no a ekoso ne edwadie a eba beboa ama senate wo mo nwumadi a wo mu di no atimi awie mu edie oto aso ana o kire se o senate adwene po a nam so ama enei opese won hotel wotonton bie no enya sabi adwenbone nso dwuma no a omo ye no efa baabi ewo se wotumi epia gina ho yie efa baabi nso ewo so wotumi di sika ehyem eno na enam so ma senate mpanimfo wo mu nyina akwa asetena wo mo ebebo ho dwa se wo kari wo ho hwa wo gidi sampa se ukokwaje senate wo mo shares ya wo mo ton yi a ubetumi atoto ni yi aboa ama mfaso a omo hwe ni mu no atumi aba no ubetumi aba na ene companies no dodo no ane call ya obi a kwakire ni tumi empanimfo tena so omo bo akire hwe mu no na chese Rock City Hotels ena wo mo se fata se wujai eye saa ade no a woni ton no mu no edema wo mo akire nsam de aye bebre no a nanso so enra yi oswafo Ignatius bafo ewu akire se empanimfo ahwem eye NPRA for no wo mo ahwe nkrata ni nyina mu ahun so bibiboni bi ani ho ekoso eni nti wo mo aka kire senetefo se opese wo ton wo mo shares no a o betumi ato akoso na o maton ediama Rock City. NPRA came up with a directive, but I will appreciate if my brother, my colleague, really read the directive from NPRA. It said it needed to be furnished with all information relating to the sale of the hotels, which SNIT has since done that. So it wasn't like a direct decision that SNIT should not go ahead to do anything, but then SNIT can only go ahead when NPRA, which is the regulator within the field, had actually certified that they have seen all the documentation and the processes and they think that they are good to go. So as a minister, I can tell you on authority that NPRA has since indicated that they have seen the processes and they think that SNIT can go ahead. Na woye oswafo a wo hwe employment and labor relations eso onumonyamfo Ignatius bafo ewua na abusuafo yede ani akiremu ewo amanyosem ensoso emu na empempen yi eyade asa amanyoku ahodo no agusu a wonmo soso eye campaign chechireche nya asem ketwa eni amanyoku atwetwe wromienu edi akotene ewo yamanyosem mo MPP ni NDC womienu nyina obi ani abre a wo hwe ni mu se ne candidate a ode no ebebe kire Ganafo wafimpini ni adwonu na abato ni mo no betimi enso edi enkunim na eye MPP amanyoko Frank Atuni owura doctor eye Alhaji Muhammadu Paumia akora no kura ye Ghana mampanya bedekire ne nto abo ogusu a wo bo ewo eye atifido mantamu no ana okogina simpia ni apaso a wo de eto eye owura Jodo Amani Muhammad ni mu se wo hwe nanim pa sankaja ombeyi dabidi asuwo no omumie no omasi nkonya na ne yamu obi akonya ne mbre
na wade akyerɛkyerɛ nimdia sabi ɔwɔ emudi akyerɛ Ghanafoɔ wɔkyerɛ no bɛboa ama yahu nipa o nimdia mapa obetumi de Ghana akɔbɔ hyɛ asase no so ɛno so bɛboa ma Ghanafoɔ gyina sidi ombesi na fimpino ne aduonu ɛna abato no mu no wɔn enso ahu sɛdeɛ ombesi bi asi gyinae no ɛde afa na kyerɛ sɛ debate ho asɛm ɛna owura ɛyɛ Bawumia ɛkan yi o na saa asɛm yɛ ɔde kɔto dwa awie yɛ no ɛna ɛyɛ Ghanafoɔ bi ne mu kyerɛ mu sɛ ɛde asɛm korɛ ne hwadeɛ pɔmpɔ kyerɛ wɔ amɔtoa mu na wo ɛyɛ owura Bawumia upe obi ne na akɔ debate ase Mahama so Mahama de kɔbɛboro pasa o ebi so kyerɛ mu sɛ o baako suro owura John Dramani Mahama suro eti ɛna Bawumia ka kyerɛ so mmra na ɔmo ɛndi ano baba ya wɔtetetete no na bi ɛnsa korampo na Dr. Bawumia bɛka saa asɛm wie no na ɛyɛ NDC amanyokuo no wɔn mo ɛkora dikade abeto dwa kyerɛ mu sɛ ɛnya deɛ so owura John Dramani Mahama wayɛ krado sɛ wɔne ɛyɛ Dr. Bawumia besi nkonya na wɔn ayɛ saa debate ne ayɛ ne kyena ɛno na nam so bia ne Dr. Bawumia kyerɛ mu sɛ ɛne wɔde ho aba wɔde ne ho aba yɛmfa nwa na ɛne wɔkyerɛ mu so ADC fo boa ne nyina ne so wɔn candidate no wɔninim die biara sɛbi mpraduasa wɔbɛtumi enso so aka kyerɛ Ghanafoɔ ɛno nti ɛna wɔn ka sɛ debate bia ni wɔdom a ɛyɛ owura John Dramani Mahama bayɛ no na ɛyɛ owura baako no ene kasa ede manka ne Ghana man panyin ono kura ye frankatu ne de man National Democratic Congress edi samanyuko no eye owura eye Felix Kwachi Ofosu wono so ache na adwene na o kire se ja woda wono ma sori anopa ne wonko we kasamfonyini so owura Bawumia na gira kasamfonyini so o kasai o se ayadaya na owura Mahama odwane no odwane na adaya debate o pese one ne ye na wo pa ne wontoma wa Ghanafoɔ nyina usampa oni anisuade hunu bi ade ma Ghanafoɔ no na odwane ana o se di asɛm kura ni wo fa ne fidie so de kwa be fontentan no so ɛno so ne atintim de agu ho wo tie kasa fidie a wo so na owura Bawumia gusu a wo kasa ana o se da bi ɛwɔ sɛ wo hwɛ na wo no so ɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu de kyerɛ Ghanafoɔ wo kyerɛ sɛ owura John Dramani Mahama opanyini yɛkasa yɛntena se na agya wani obi ɛnkɔ akansie no obi ankyɛ ne nimdeɛ paa bana mamuo ɛne ɛyɛ entotoa nimdeɛ a wɔnom ɛwɔ ho a obetumi aka so owura John Dramani Mahama deɛ papa ne nimdeɛ de obi papa no se debate kura owura John Dramani Mahama wayɛ mprenu so afimpino ne ɛyɛ du emienu 2012 abatoɔ no ansa na bɛba so no ɔno ɛyɛ owura John Dramani Mahama ɛna nado danko akufado nyina kosi nkonya ema sa debate ekɔ so enti adie na kanemre yi mu nka obi esan so prese debate nkɔ so a yebɛka so do John Dramani Mahama edwane da bi Mahama nso debate ne onso no wɔkyena ɛka ho na so so de ya awerɛhosɛm ne sɛ owura Bawumia wɔne nane na ma wɔkeka wɔ frɛfrɛ sai owura Mahama mra no wɔne no enye debate no ɔkyɛ sɛ enye na fɛ no sɛ wo hwɛ opanyini ya ɛde nsɛm paa no wɔba bɛka oni nsɛm bia no se 2020 kura wɔ kai ɛyɛ Bawumia asɛm bi saa brɛ no NDC foɔ ɛba abɔnte bɛtu dwa ka sɛ ɛno kura nya NDC foɔ kɔ apese Ghana foɔ kura ka sɛ kɛbɛyɛ kasa debate ebi san kɔ so biem ɛwɔ Nanado Danko Akufo-Addo ne owura Mahama ntem ɛnso so Bawumia saa ta ɔyra ne metuo ɔkɔgyina CPN ne apasco ka so debate no ho hia na NDC foɔ pɛsɛ saa debate no kɔ so a Mahama saa brɛ ɔyɛ mampanyini wɔhwɛ so na ene nneoma bi agya enkoye wa mamuomo no wo hyehyɛ nneoma ye wo debate bi a one Ghanafoɔ nkodi nkɔmɔ asama Bawumia kan ye no na ne de ɛdeɛ na asie nti Bawumia ɛse kyenkyena atwan Mahama mra no ne no enye debate in terms of capacity to debate say nyina ho enten kamoje omabeni Mahama wo ba no wa ye two presidential debate or dey na Akufo-Addo echi eka from 2012 omo ye two debates nti debate nya de for man no ite ka debate nko ade anko how be any ho na mo na etu go ba se Bawumia ne MPP omo no eda omo susu se debate mu hia no na wo ba se enye debate after 2016 sa kata na ni debate ni te ka so omo pe debate between President Akufo-Addo and President Mahama then e ya nka mpedifo me ne be tentam na amagani amagashia ye ho amagawo kuti no enka debate mra so Bawumia kro ya ojina simpie so ewo efio mantem akoka se debate were not necessary. Number 2, Omambeni Mahama ne Ghanafoɔ encourage debate. Number 3, answer 170 questions na answer. In 2020 so by year, Omambeni Mahama calling for debate no. NPP before sound the kind the same thing. It's in the same business that Ben Bawumia who say debate no here and then offer for debate.
yen to me it's not Ghana about me and yen say or no bechere ebra yen debate. He has no capacity to go for any debate. Enuachi owura Phyllis Kwachi ofosu edibitu su biem se Dr. Bawumia ansana nado da kwa kuvad bemba aban mu ono wo ma wadwuma bi se munya ba aban mu pe eye economy ne wonsankaye nyina no wo de ahya wonsa se woni wapamfo mo hwentoto nneoma ma oman economy enyina eno ene adwuma ye de ema wo obusa se hafa na eno nsankaye akwakosisei se ope debate a enei economy na atete apro asai sidi no ba bia enei dollar no so ni mo papa ntanta so tontotwere no ko ne ko cheche sa nsem ni fa kire Ghana fo na mom enye eye Owura John Dramani Mahama ena ase chenchina wani be ben no so se omra na ne nye debate. Head of the government team. Yeah, can't be all one modern crowd Ghana in that position or Ghana Ghana Sikasemwa as said power Yabakosuno Abanapes. He has supervised the collapse and destruction of the Ghana economy. I was saying no, and what did you do? And let Ghana away. A kaya didn't to meet Yana. The answer is no. Number two, dollar. If the fundamentals are reached, the exchange rate will expose you. As that time, not dollar, CD to a dollar, and yes, CD to a dollar. If you know that you do not say as an brand about me, in 2016. And the inflation, as you are 54%, now I'm 20-something%. But we are head of the government team 2017. Now inflation only 20%. And I know what I say, interest rates. Last month on publications about interest, we are businessman. About me head of the government team. Now interest rates only 30%. Another thing, all I know about a buying bonds are buying Yama woman, not a buying Echiano 101 as of 2016. You know, I say, and about Yase only Capra to introduce your mocha. Ne kra mu no Owura eye ofosukwache kire mu se Owura John Dramani Mahama eye adwumadie bi ene enche kra woni nsamtwerefo di ahyiamu ebia kwa mu to se nsamtwerefo enso musa ne nsam na wonyi yi won ma no sa media engagement no o ka kire eye Owura Bawumia se opa woso ye bema pa okuta ade ibia wano so nkobo simpie na wonyina so no ofre Ghana samtwerafo so omomra na ometoto na no woso opa wonya bi eno any challenge kase sanse Ghana yesi ya chechire no fapem won mo ka bia ewom pa ye samtwerafo etu eno enso ene dwumadi a Owura John Dramani Mahama atimi aye wo ka kire Bawumia se ono so nkoye bi Bawumia gina we to me friends and chef for mamoto na noda he can't even do it to me in central for play in komo the best fundamental steps I was a candidate here take say me mama who kwan sense and chef for only some e wo me hwehwe ni mana montu onye to me ehia praye ba ko wo se yen kofa ti mamaka me no ka say die and this amano ko ye ni abrese ko bia ye nam aye bonto aye campaign kan sam wo isusu se ebe boa Ghana fo yi di den sempa to Ghana fo aso Obanyina wotene nkan wono kasamafo de emma ankane Ghana mampanyini wo afimpinu ne aduonu enan abatuo mu ososo no opanyi wono na Frankatuni edema National Democratic Congress mikyere Owura John Dramani Mahama kasamafo Owura Phyllis Kwache ofosu na atene nkan no abusia ye free NDC a yebekọ NPP osunu kukuruku amanyukuo no ehon nso so opani a wono na okasa de ma Frankakruafo Dr. Mahamadu Bawumia eye Owura Dennis Miracle Abuaje wono na okyerɛkyerɛ nsɛm ɛwɔ ha yi okyerɛ sɛ enano a kane mampani John Dramani Mahama one nsɛmkyerɛfoɔ kokɔ hyia ye okyerɛkyerɛ mu asa free senior school ndi ade papa yare pa ɛna wo hwɛ sɛ de no ɔkenkan kra no ɔkan ya de kokɔ wie sɛ ɔmo krampo ɛna wɔmo de free senior school no de bae sɛ ɔmo no mo hyɛ aseɛ abrofo kasa mu osi progressively free wodi kan epa ho ntoma ansa na free senior school no ankasa kra ni nyina eba enzina je said ye walk kan ko wie nyina ne se eye wo mo NDC fo a wono kane mampani John Dramani Mahama di animu en wo mo di free senior school no eba ye na eno ena okasamafo de ma Dr. Mahamadu ni ba eye ne campaign team no Dennis enso kyerɛkyerɛ nsɛm a wɔkyerɛ sɛ ye Awurade nyame na area ba ade akura na ekoso o man yi mu na sesia ne de no kure da ho no mo a ne nyina yatwi yani ne nkontompo ne apompam kabane street ya hye no a edi ade
na eno na opani chechire mu se yete ha omayi mu yenko ba bia se ne yesusu ayanyin ena 2012 2016 ade na nkasa kora sha ase 2007 2008 wabra na na dankwa kufu ado yes wo the free senior high school de ba sukuu ntoaso okone kwa wo de ba ene oka ho asem a na NDC for sa abra esre no emuntie krache no was what the free senior school de ba no no ni ma de ko de wo mo sre ya ko ho match pass free education 41 ni nyina o mayi mu ne course so enti oti se yewura mahama ka se wo mo no di free senior school ba ye no anokwa ni ho dwiri ne pa na eno na manati ase se kanima mpani asem ebirebe ni wo ka so campaign de wo ya wo ka no kakra no atwa ntro kakra enu abi na opani guso a wo tum futuro di gu Ghana fu ani nemom se free senior high school no wa hunu se ya de pa na enu nti enuonyam aba ho no ono no ye keka no enuonyam no pese ye de kakra de ma no a o keka ya won fa abasobode enkoma omampani akufuado sanse wono na wosan ne hwene so se ensuo mu o awiam o free senior high school ne de wo de beba na enyo no a Mahama never introduced free SHS in this country. In fact, if there is anything at Mahama, any number here, Omukutia free SHS, it was only an idea in 2008. Omukutia free SHS in 2012. Omukutia free SHS in 2016. Their own flag bearer, Ghana Phonim Kache, and say they are not going to implement free SHS on the whimsical promises of a political party, of a desperate politician. We are not going to implement free SHS on the whimsical of a desperate politician. In 2016, over 2 billion citizens offer for your free senior. This is a man who was president at the time and not basic school. This is a man who was president at the time and not 100,000. Secondary school. This is a man now your control was the exams. Even day schools are as of 2016. Near Pamun Kolano Muye Day, Echo Fees on the school fees. School fees now fell as quite for say on the president of Muchiano. The children were sad from exams class. They know man penny big to send another uncle further. Or can say, in spite of the difficulties of this country, in spite of the challenges of this country, or the free senior high school, and then about the end is before say, now I'm the somebody of Mumbai or nobody of Montario. They should just say so. You're really free demonstration of Muya, and it's quite for today the NBC. And your protest for the whole of this country, we are very grateful to Asempa. And you could see saying. Abusia openia na no CCC a ono na wakasa de ma Frank Akrafo de ma NPP amonyoku Dr. Mahamadu Bawumia ne campaign team ena na no CCC ya no abusiafo ma yanto aso ne yanko yen anim na amanyosemu ene eda so a yebutuo no yede ni akire mu ewo yankasa yeso yedie mu mekire apuamantamu achim achiase abato empesua so na NDC amanyoko no parliamentary candidate de wohwe no premier sebedwafie akunya e de amanyoko no eye owura Samuel Owusu Brakon eja wono soso anya akwanya ne nsɛmtwerɛfoɔ adi ahyiamu ene nsɛm de wapuru bia guo pa no de ade ba ko a wɔkyɛ sɛ mpempe etete ade hye ɔmo akyease pa eye akwan esanse akyease kwan ahodoɔ na no ene atete apro a kyɛ sɛ ka tisi so a edi kinkire otika animu ana oyam hyehyew ɔhyenkani soso esu ne hyɛn na eye mɔbɔ eye awerɛhosɛm sɛ aban a wɔte so eye MPP aban wɔde atu dwa ka kyerɛ Ghana fo nyina sɛ o wayi afimu ede asi wɔdoma ene akwan ko ana wɔde eba bɛyɛ ya of rose ene ɛkyɛ sɛ obia ni agye ye wɔ Ghana hanom ogidie sɛ na akwan de ye bɛhwa ne yatimi asiesie de ama no wɔse aban kyekyɛ akwan yie na no akyasefo de ansoɔmo so abo mo sɛ de dwonso abo akokɔ no na ɛyawerɛhosɛm wɔde atodwa ekyirem ɛsɛ enei wo hwɛ enkrɔfo akyɛ sɛ wɔnom ɛbrɛ ɛwɔ ɛkwan ho ɛnsankaya ɛha adwene sanso obi wɔdo mo kokrom akɔtɔ ade obi kura nso so ɛyare na ɔyare ni baabi wobɛkɔ so ɔpemfoɔ ne yɛde na todua so na ɛkwan ɛda hɔ na ɛsanse hyɛntimi mfa so nti ɛha adwene ɔse baabi so wɔdo mo emfuturo ekum ɔman ma no ɛde yadeɛ na ɛde brɛ wɔ mo ne nyinaa ɛyɛ haw bia ɛnei ɛkwan a asɛe ɛde ɛbrɛ ade hyia wɔn wɔ ɛyɛ akyease wɔkyerɛ sɛ ama adwadie ɛyɛ ade a ɛntimi ɛnkɔ so hyew sɛdeɛ ɔmo ɛhwɛ ani mo sanso okuani kwakɔdɔ na ne no bɛyɛ kwakɔte abegu kwa ho obenya ka amade aba kurom ɛyɛ asɛm sanse kwan ɛnyɛ etu asrɛ
ɛsɛ de aduoma se bi ɛkɔ no ɛwɔ sɛ ade hye ɔmo akyease wɔn mani da wɔn mo paa sɛ aboa wɔwɔ ɛwɔ afimpino ɛne aduonu ɛnan abatoɔ no mu. Achiasi town rules yen hale yen hu ta e wo krom ha enti achiasi enti se kro bi ti se enkran se wakwa akotena tama bebi no wotu kwan po akwa buchi akodi 1 year wanhwa uba wochi a uba yira ofie kwan because uba na ye agota yi aka kwan anje se new buildings crampo aba area mu ho no so achiasi dem na okase so utu kwan ko bebi na oba after 20 years ube hu fie kwan because abo a e was akwan no so adu ha police abo na obedu ho na ejina ho atwen so many mo kase se ma follow the history of achiasi constituency. If you bring na any studio boom up to time be 2012 hoko yetse ye ho ayebenya ya district na constituency otem ha nyina MPP na Achiase constituency ato abama am se wo hwemu pa de na chese Achiase man na Achiase constituency de amune MPP di ni ye wo koma pa enti se amune MPP di ni ye adenti na chese MPP ejamo sa abusuafo eno echi owura Samuel Owusu Brako edibito so kyeremu se said MPP aban yi wamanya eye Achiase adehia so mfaso bebre titru eba na batwo eho a nanso so omoba ba mu omubu omani egu nuama so na womomoa Achiase ma womoso asetrem enyemre na mputunyum omonsa enka ne said yese na efata no mobo na yarehosem wo se akwanya no aba abeto onum ebiem ebra so ese Achiase adehia titru omomoto aba womoso so esigina ya ebeboa amomabra akonkan enu nti wasere wo mo ese Achiasefo enhwese afipini adwonu nan abato no omo ekwa akoto a ombeto ede atia MPP aban no eno be ye asuade de aman MPP aban so munya akwanya biem na so omo san so eba bebu oman no na Achiasefo to abamba wo mo a won be ye de Achiasefo enso so epe asetna me manfo team no enkoyia na masede as a change agent say wo say me be catch manfo say debi abano ya to akofa akwacha yen hye nya so mfaso bia timesrem moma yensesa ya adwen because yenim de NDC aban eba bia utumi ye na yen to abano ma NDC ni yen to abano ma me na me call represent the good people of a chance constituency our parliament na impuntu juma boye wo krom ha no mentwe embra ha na chance constituency so emfa no ntoma pa emfra Apanyina hote ne nkan uboruam ewa Achiase abato mpesua so a National Democratic Congress edisi amanyokuo no wono na wo hwe egremu apremra hyebedwafie kunya no ede ama wo mo owura Samuel Owusu Brako na adwempa ebetwa so Free Senior High School ho an de ba ye we sem na me de ba na sefo na I think say was say yes settle no once and for all. Free Senior High School onipa okofa ho komode ba ye na na Adodankwa Akufuado. Yes, obi betimi debate say na ewo constitution nim. Constitution na niam bebre ne wom. Dodo sen ye de aye adwuma. Ehefo ni nya kokuduro ka say we o constitution nim. Na meme de me de ba be ye adwuma. Na Adodankwa Akufuado ene MPP. Omo no mkofa Free Senior High School no ho komode baaye. Sure. So ati ase. Ena obaaye nso so ne first term wan ka say wo twentwen so. First term na omusha se omo implement so ati ase enti enei no na opani ne ka no se NDC fu ahunu se bi aye kama enti ye bodin no omo so pese omo ka bi a mema omo raise so mfi omo position on it when na omo yes omo dey ba eye clear ye woni amani bi wono mu a omo no omo dey ba ye ti se ayi ofre ne saying Mahama Circle Interchange. Pokuasi die MPP fo betumi aka so mo no mo be wie but wo ka omo kofa ba ya eye Mahama fact no wo ho omo ye ayi esichire yi factory ya nka ye esichire yi Akumadan no Commander Sugar Factory eno so jo Mahama na ede ba ye so ati ase enti ye woni ma ni bi wo ho no mo a wo na wo de ba ya jitum se me na me de ba ye we no nyo na ade ba ya entu mfuturo ngunkrofo ani say omo position ni say Mahama start say oye ama day student progressive yeah ena make say eno no wo ho but one no kofa ho nkomo baaye the buy dey say MPP that is it MPP na dey nkomo enti time am na do muguso ka no ensembe no mo so ka fa ho musi entimi ebetimi musi entimi nye yie ede afi eka ba ebosomi miensa mu afiri akonwa so ena wo se o kolonche clearly no
Now you wanted to maybe what the bedada Ghana for an comedian so to Abama. I dear Bakwa, I was saying KBA. On person mo do mujimwa or mo can say ampa MP before the kofa won komo baye. Ye solitia but eduru baby no. But a nay who say yeah. Aha. Enti mo be he kura bia yeso afiri asese ye hu bi wodi nkomo bi sa dia wodi nkomo ni say o bia beto ase but say wotwam fori ni say wona wode ba ya ye ti Ghana ha ye nim niam ye ye do die o hu say ekoso sa no an ye hu say NDC kro mo nsesan oh yes allo was amasa say we thought say nka almost 8 years o ma ko opposition dey o ma suya niam bebre na nkontompo no a ntro mo sisa nya sisa hwe edi o ntro no aje NDC fo so ade mu se we ne e ka se ye den ntro no a obe ya obo abe uti aje so abeji edi tum futuro gumu a na se de o mo kani si o mo anya ye mu bia nkyerechire mu a okwa akura na se obeka se me kura me wo eyi offense a new story e kire se na na do kura bo maba so yes you a new story e kire se UNESCO bo maba so ampa obeyi di a kire enti se wanya obi no mutese yen no mo e be ka no kura kire wo no anka se wo boa o yo trofo nya John Mahama di free senior high school ba ye or the vote president the MPP for the kofa the ba omo nyintum se bia na enim se omuntumi but you see omo afro aye nti e-blocks Mahama na de bae obi en hono mo betimi asori atia se nya Mahama na de bae dio me ajabo me duru bia me to omase o and da bi won se to omase ante chire because obo say MPP for so omo kase yi aban na dania wo de obehu e na me ka se ye won niam ni bi wo hono mo a o kasa wo de yamanyosem a enye yie ebeti se free senior high school yeti Ghana hay obo free senior high school bia bobo na dan kwakufu adudi because enya mo na mo de baaye mo no mo hu se 2016 no NDC for the enti omo de sa progressive ne de baaye omo tutu mirika ko launch ye no omo hu se as a Ghana for be gitu mu intiri na ma omo fa ba bia na na do fa ba bia no aye boje ne so hu enti ene sa na tie de ayen ye wotumi no sa abuse of incumbency ni bi nti yen hwiri ni nanim ni yen konko pa ho ntoma yes ye ne aye ni yen kase ye ne aye but we saw what you people did e wo man mu say kaiwe me na make say kanya ne born so fine enipa ne de ade na ba na ofri say nye ena kire hu say ye na so pe say o ka eno gitum de di ka gitum say nye wa uwia wosu wonim de bia de abeka ho ba me na make say jabo nkrofo mienu we omo asaro musu ba no me say this time we no agree for any propaganda me omo su no omo ban no wo de anuoma bia empempen omo su ban no ayen nti ase aha ne okay empempen no ma bia MPP ye bia disi ka ho ase mo de mane nane na omo su nkodi omo ade papa bia so ba beda ne bone de ama wo mo eni ame kan say Martin no nasio but eniema bi ti say free senior high eniema bi ti say one district one factory inti eno nso so ye be koda so ya mama ha mama be ka so no me de bai o da bi ando ntimi ka so hu bibi ti say e-blog ni akoda so ya akufu adone ne dom say omo no mo di e-blogs ne bai how on it is what I say inti ye woni ma ni bo betimi yes mo politics mo betimi a ye we ne ye say but ye woni ma ni bi wa so glaring na Ghana ni akola ketwa kra nimu a eno ne yemfa nya amanyosem ti cha we di emfa ntro no mpeso wo mudie ompeso wo mutu futuro Ghana nti omo ba NDC for ba be kasi free hwan no omo ne ba ye ntro omo ya atrofo obekasa akere wo twa ntro akere wo oboa asebo oboa nyo no a ye betwa ensem no so na busia ye di ebi aka ho di ama ya no ahye ne nso se ye wia bremu premto brekase ye bo no ana ye da so ate wo number 1 Akan radio station Ahenkan aduokono miensa chiripo miensa eso aye kinkan ede ema wo empanin se akwanso sem ede enti se wotintesuo eto asutini mu ana boankawa udimirika no abeso no de kɔ yemfa sedama companies ya omo adaro mo kura yimu awie yi ye da so ate nkonwabunu so na ye kinkan nsem no de mawo odi media network no di ODI electronics ne de aba ODI electronics ne de abusia ya ka ho asem de akere wa wo mo maso embra o matu hu ana mo ne de nano
wɔn kɔ ho na asesom mepacho TV na wɔpɛ air conditioner fridge washing machine rice cooker odie no ɛyɛ blender odie no ɛyɛ ceiling fan na wɔpɛ ana microwave na wɔpɛ iron ɛna wɔpɛ a mepacho fo ani kyerɛ mu ɛwɔ Odi Media Network ODI Electronics ya ebutu enkwantanum MTTD ɛhɔ ɛna yɛwɔ oba yɛwɔ nhyehyɛyɛ sɛ wukura usika na yɛpɛ kenkran de ani obia no ni asɛm na emom sɛ unkura usika pɛ kenkran a brabetie wo botu yafa ɛfa no yɛnkyɛ mbosome miɛnsa na wɔtwe bia wobetua kakra wani bɛba ho so no watua ni nyina wie na ne TV na wo pɛ air conditioner nia wo pɛ bia no na ba bɛyɛ wo de aprɛko pɛ na kyerɛ sɛ wo de kɔ ufiri hɔ na wo kari wo ho hwɛ na wo bɛsan atoa so a na wasan de kɔ foforo so na wayɛ ne saa wani bɛba ho so na dan no emu abɔma sɛ den yɛ kyekyɛ electricity bill a wo nsu because wo no mo kyɛ ne pɛpɛpɛpɛpɛpɛ chempe na mo di ne ofie hɔ mepato bra na bra bɛgye wo de frɛ prince ne dom ɛwɔ 0539 500514 0539500514 o frɛ saa number we yi a ɛyade sɛ wo mo bɛgye wo so ne nkomo ɛwɔ hɔ no mo atimi adi anigye sɛm ne sɛ ODI Electronics niema a yɛtɔn ni nyina wodin ebirim de adane nsamanfo nioma no wone tɔn tu kogina ho a uheni din unhunu se free China o se free Turkey o se free Pakistan o unim baabi potin free nanso so oba ODI Electronics ya niema ye toni nyina edin bobɔ ho Nasco ena Zara eye product nso a eye papa brands aka gidin nyina nso oba ho no mo a ubetumi enya bi enu achi Sansuna Marshall Beauty and Training Center aso ye ena enei ema no wono maja omutisi krom bo life ni nyina omukoko siesie omo ho nti uhu seja wabi ababa wabi twam na otimi hwa na opoli uruaga tempe na wohu se Marshall ho no wapia afiri no nti wo so ma adofo no enko hodom na onso kosiesie no kama mepa cho trinwi de oba bia eye nanimonyam kese pa ti se do besiesie ho afa no ade a eho ehia Commercial Beauty and Training Center ho wo se enwi no star be na apese wo bono okwa obeye ede ama kama wo de star bia ni wani so aduru ope wo hwe otiri na no se enwi wei me bon star se beboa wo kama na normal so atimi akonkan ba ne fashion no so de a wo te so me pa cho du dwumadie bia na biaya wo bobo dwa no wo be so oba no besiesie ho ede mawa kama oton safe no beba no ba be ye de ama bibia so akonkan onsa no nan more opese wo hyehyɛ ana pese obubu a de nyina no Marshall Beauty and Training Center be hwɛ na wa ya ama kama mepa cho we nanti wo de mo no apapa ya si wo de mo yei epensi ye epekura susu asi a enya wo nanti ne ye bo pene ma no aya asase so na wo sesisie na sɛ de onanti apapa yi eyenim guase enye ko na Marshall Beauty and Training Center fa duham ensasra wo na wo fast kam abi nwewe kama obewie no wo si afi nanti wo na ayemoto kama manuama so atimi akonkan de amawo mepa cho wanim dua no pese wo siesie wo kodwumadie bi ase a eno na makeups no okwa a obehwe na waye de amawo kama amanuama so akonenim woduani akire mu ewo achem oda udru traffic light wo no mu mepa cho won sanifa so community na school kwantempo no so wonom ene wakwakobo ne ho adwa wo hwe aboama ho ofenso SCP asita wo se menka nkyere wo se dwumadi ambobo so ni nyina no so pese ogye ho animtia wa bie na prom de ato obra obi na kuma mu fita na wode akyerɛ nnoma ni nyina ama wo so atimi ahunu wi a wo se hyira so de ama na wode akwakoyɛ wo nsa no adwuma ama nnoma akonkan ebi so apese wo siesie ho na mum ompese obetu anam akona so ye wo pese oba wo fie so a obeba na home service no wabɛyɛ enso de ama kama ama nnoma akonkan o frɛ 0208 309 581 0208 309 581 and 0244 171 667 0244 171 667 eno Marshall Beauty and Training Center asue na mepacho we di akwanya kese na aba beto yi o company bi kire mu se ope adwumayefo na adwumayefo no ope oba bema wo ya baba wa wo ye kan se abrewa wo ya abrante wo ya akokora wo ya dantemu o chese oni age limit bia enti obi bia ofri se adwuma no betimi aye no bomodin na efre 0537 724096 0537 724096 and 0556
65 89 13 0556 65 89 13 na afei woso watimi abomode anya adwuma ama nneoma akwankan na de adwuma wode organa unti se company bi bie na apomu se e de to na wo se emfie de wadi bia de nya se adwuma no ba ebusabusa wo a obetimi aye nko ade obemu akwanya de ache se wo se o ma ho eye hye entam so na nneoma akwankan abusia yentoa so ne mfa nsɛm no bi nka ho mfa ɛma ho awia premto breka se bɔ na wugusu a wo etie enkran pumpiri mantamu ne yɛde wo kɔ enra ɛna Accra High Court no kɔ asetena wɔkɔ ya na kane opinion no na ɔda ɛyɛ men's gold ano nana pia mensa edin ɔtide friend no ne nam 1 ekopie mu ɛwɔ mpanimfoɔ anim wɔkɔ ya na kyerɛ sɛ na mane bɔ ɔde kɔ yɛ ne sɛ entansan hodo a wɔ man ne de ato ne tiri so sɛ wadede jenkrofo bi sika wodi gold hu edwa wabra na oni tumi nkrata ɛne charges ne dɔso pa wubu ɛyɛ nkonta no a kɔ no sanenum ekeka kɔ aduasa enkono ɛno nko a ne kɔ adu a yɛde abɔ no onye ɔno nko a the companies ni na emienu o ane baako ye frɛ no Brew Marketing Consult ɛna ne ɛtɔ so mienu no nso ɛyɛ Men's Gold na ɛno ne yaka companies mienu abomu a kɔ adu ɛde bɔ opani ɛne aduasa enkono yi na ɛno na opani no tena ase a wɔkyerɛ sɛ wɔne ne mmere animfo atena ase adwendwen nsɛm no ho ahunu sɛ da bi saa entansa no a yɛde bɔ no no kure bi anim tena ne wɔnam na royafoɔ so etintim nkrataa san ɛde kɔ Accra High Court sɛ empanifo ntena so na wɔn hwehwɛ mu ananka saa entansa no a yɛde bɔ no yɛmmɔntungu enka nkyerɛ wɔ man ne sɛ wɔn ni case na wɔno no nam 1 ne wo case na enra Accra High Court no kwa atetena ma PM panyini Justice Ernest Owusu Dapa etena ase woje opani nkrata no eka ne nsantasu obiebie mu a ne ne so person tweto ne hwene so biebie mu a kakra bia no wode nani afa soro ho no wode afa fom de afa soro afa fom ohwehwehwehwe mu no a no wose da bi krachi nyabotre wasem a wode aba a wose memmɔ asem no a yede ato so ne ntungu no mehwɛ wo de ya de ba ye mu no ayi wadi bɔne na se wadi bɔne sɛ wadi bɔne a no ntie mu akumfo de no de abotre mra mu ansa empanimfo agusu asendie no gusu a ɛkɔso na wo de no a wo de ba yɛse yɛ montungo ne de mabɔ ato agu asɛm no a mo de ato so yɛ ntansa no me ma wo nafua kakra bi ɛwɔ sɛ wo nam wa lɔyafoɔ so na wo nso so wo ba na ensem bi a wo mo de abeto so no tem wo de anu yi ede eba abusua na mo an case yi de wo wadi akire pa no wanimsem ne asumsem ene nti nyade a ye gba awura mu akomu bebiri no a na atemu a PM panyini Justice Ernest Owusu Dapa de ba monten so no ene pages no ye 110 pages unya botre na wo kenkan ya ne ekwa akosie ne se opani nana apia mensa kwadu a de abɔ no court no age atom enu nti omo amane na se womra monten so na ne owanu yie bi a omfa emra eye court no anim enu achi ena Ahenkan sem kyerofo ebopini nana apia mensa se atemu a his lordship Justice Ernest Owusu Dapa de ba ye nie osomusan ena wo kyerɛkyerɛ mu se We've been constrained. Every company has liabilities. I mean, companies lose money all the time, right? So it breaks our heart that people have had to suffer this unintended consequences. It breaks our heart, right? But we are before a criminal court. And if you know what the criminal court establishment is about, it is not a remedial court. It is a punitive court, a punitive and by extension a reformative court, right? So you come before a criminal court. You are not here to remedial. You are not here to remedy a situation by way of coming to pay debt. You are here. It is you against the state. So if they find you culpable, a punishment or a punitive sanction is imposed. So we are very happy. We want to exhaust this. Once we, by the grace of God and our firm belief in God Almighty, once we're able to exhaust this, then I believe we can, the state may decide to go to the civil court. And at that point, we'll be happy to, make the necessary payment, discharge our payment, obligations to our customers. Tinani no. Nana apia mensa no watwe brofo ato ne tachere maso a o yin 1111 right wa bra nkrofo ewuo ya ewura nkopon ma ba nkura ne ya be pie mu na mesi ana meken nyon ne ye obibi hey Ghana na efo sa betie no
Etra no na na pia mensa watwe borofo ato ne tachere maso atwe na se pa ma borofo na hu say yes wo mfiri ho nanso watimi asua a onimu kapa ena nsɛmkyerɛfoɔ ne no ɛbɔ enkomo yi number 1 no nyo bi na bibie ebi mo so yɛ settings hene oyede settings hene na ne ebisa sɛ chef Smith woni ba bi o wa na no sa man de ande different they say na apia bensan so I feel why obolo kama right we are not here to remedy the case. This is the criminal court and ebusia me afa adwenche ne nto aso mfa ma wei na yemfansi nana kwame opasco newman na eja obutuo ochirem se aka bawupo bawupo 2024 na me kan wa ha mmiri bi wante ebi mkura se bapo asempe na we use your friend say bawupo azemfa bawupo ni alata samana na say de no amonche zuru yiriyo radi yagupo ochirem se bawomia ne napo na miade mu kura ni mpanyfo bi edu wei body dibdia dia nya asem kito mu obi papa odo omototo NDC presidential candidate for no so ho a mahama ne mame na ho a so emfa baomia na podim dia no was too much nti de tie bia na Ghana fo be hwe na o ma bomodin ato abade ama wo mo wachia honorable Paul Chum Berima MP for Doma East tie no so asem no ko mensa plateau kiremu se dome kwabrenya de hye ne mu nyina bie mu a wo mo so enjoy kasebo no ebie no kiremu se Dr. Matthew Poku Prempe waya ade pa wo bona baso a chopa wo de abre Ghana fo de nyina no wa kire obuoni anidie o se de break the 8 ne de possible ek wa chia lawyer Michael Okwe Jr. Ono so parliamentary candidate de ma dome kwabrenya MPP fantastic Wilberforce de ne de aba seshi asanyo so o say happy birthday kese enkoma Jones nana kwaku tano wadin fisia mienu wati asfasa asi so tiwe ne maame na erish no yate ono so de no Steven sankrofo wi wo di o machi a Cindy Boaben so de ne de aba o chem se Dr. Bawumia ampa wa kire se ebuo ewoni mu pa sisi a wose wa ma atamfo nyina ne yawu she mu ana na po be pa chew na ma na po be pa chew so be pa chew asem fa na asem koyi tie ja wose wa ya ade owie wa chew no nyamfo ha wa kumsin enso so ewa ha ewu jake delali kiremu se ka se bondi dem ewo eye brekuma enya asem ketwa wose Ahenkan FM de champion no eno a ene eye 93.3 FM apuye mantem ya yaje aboso wachia sewa Miracle Foundation for ensuso enyina se wo mobro wafo yo yeda se Shamaba Edna enso de ne de atum o se new private party Bawumiani na po take it no o se atonsuom na say new patriotic party now say new private party the okofa no hene asembe kureni Francis Kaswa eno no so edine de